Yo, what's here for an episode? So, yeah, we be our share attention TV at. And there, every Indian place so attention TV, Udi for back to back, matrasi. Matrasi, yeah, they are who don't know me, so me don't know how to and the attrasi. The American say, Chiberena to boss and a attention TV. Subscribe, share channel. If I do you, Mrs. Subscribe, share channel. Na share in someone become member food to boss not trans, not share some many work. Say, if you want pass it, just say a basa. Name of my transfer and a University Foundation. Queen send me Mama Sonti. Say, yeah, much here, you would have been. No, I don't form for a form about the force. The young court in sound prison, na young court, and Cohano. I saw for be. Ah, Mwaji Trada, Waka. Ah, sorry, say on per se in na Yako. Na Yako sound prison for, condemned for. Onyonko da ene oda examine frɛ queen awo number is 0543 excuse me frɛ queen ɛwɔ number is 0548 3029 85 0548 3029 85 frɛ queen wɔ so na bisa queen sa queen me pese me nso me kan wona me pa cha omo kwa atɛgye tv bedi achi na mo twa na life na mo de aba abonten na ebe yin hira ayin hira e de ama orofo ana pe min trebre min sebre na odifo back to back ebe yin se mekum aya na nse bi ba na man ka bia bo fi se odifo de ne e ba ye eye obi asam kwa no beka na bio ne ye pase ye ka che ni pa se asam no edue mante ne be pio odifo back to back ebe yin se meko a e ma nyina presenter I tell you who be hyew na me pa to tie ye nyina ye tigana ha na mmiri bi etwa mu se abayewa bi akune boyfriend ebeye aye friend Safina gold se imi se diamond se gold diamond Safina diamond ema bas we kun ne mpna Canadian Boyfrnd we kunu ema odifo nyina be so ja ye be so ja no ding back to back I'm fine check obey na we na ehwehwem llɛd sabia pro sabia nyado oba no so sabe na to se de tie ne mo duru ntie nyina nim se ebia eto ho ena Canadian Boyfrnd o di Safina Diamond wachi ema tunya be kunu na tuyi be kunu a in fact ye nyina bo ga na chi ga ni na no pie ye no di for back to back Ghana for sopa ababai na betina senti llɛd sama fa ekoso investigation attention tv aye mo wura mu na me sakaye no in fact e be hihif se beko na no thing ye da ya twere ho aye tiase be se bia wo hwe mi ni dey for kwasi and that's for God's revelation ministry me ba cho kwasi ada woni oso bi suma bra me nso wate so woni oso bi suma bra me nso susum samso de ori for be fa kwa bra me nke kanto so wate intretiri na mfra be to ana ho utretiri fra me you mate bra wanti mi amaye kwa I was say data e mo na me ka cho so attention tv emfa data mo heto kese e to ni nufu ti na about this me nufu mpode Isaiah 66 verse 11 osi nufu ba ma nu no adwemu na ho na wanya nhira orofo tie mi Safina Diamond Ghana fo nyina ka se Safina Diamond yo no na wakum Canadian Boyfrnd amebe ye he wo Ghana ebetintre hani trese orofo sana legend ni nya Safina Diamond ne kun Canadian Boyfrnd na mo sofo bia llɛd sofo bia na sabi ne mpra ne Safina Diamond no hu se to kasie ko Safina Diamond to me pacho ni mo na ketekete na tuni tina wa to ba ko tumi kase meto Mercedes Benz na ba ko so ai Maserati na no fu mi enu egwe na Bugatti
ɛno na asɔfo so pɛto akɛseɛ asɔfo pɛto kɛseɛ enti llɛd sɛ sɔfo yi ɛkɔ no koku Canadian Boyfrnd llɛd sɛbi aburu sɛbi nyana yɛnyane titi bi sɛ saa na sɔfo yi ne koku Canadian Boyfrnd ɛnam ɛto a baako yɛ masalachi na wansare sɛ Bugatti na nufo no so yɛ Chicago ei ɛno na saa na llɛd epiepie etwa gu mframam na attention TV yɛte ne sie no na odi for back to back ɛbɛhyiw sɛ mako mete ne sie na sɛ mentena so etwa sɛ meto me boase na mekyerɛkyerɛm sɛ Safina Diamond sɛbe ne to ɛna ama sɔfo llɛd akoku Canadian Boyfrnd na maba ada na asɔfo mo pɛto saa na nsɛn yɛ hɔ ne nya nteɛ sɛ rebel bɔfoɔ sɛ asɔfo no nya tam sɛbe aburu sɛbe nya ado ɛne ɔmo yere no mo na emiamia wodi agora fast bekum sɔfo de sɛ otumi sɛbe otumi ne wo yere deda na ho tɔw ɛno kyerɛ sɛ rebel bɔfoɔ asɔfo no sɛ asɔfo no pɛ ɛne medwe ho na medwe ho a metie ɛbɔ no dwom munimidwa nyama mi twɛn mi huano why ɛno ɛna sɔfo yi hu Safina ne baabi Diamond na ɛtwetwe no ɔrɔfo saa asɛm yi asɛm a ɛhyɛ ntoma mu na ehuru na kɔba ne yɛn ho hwɛ nyɛ yie na mu odi fa kɔsi ntwa bɛka me nsa na llɛd bɛka me nsa deɛ etwa sɛ me twetwam na me dwedwam abere ma ewiase nyina teɛ enti nyame kan sɛ for comment bra like attention TV share video no mo bi hu sɛ saa na allegedly no ɛnyɛ Safina Diamond ne koku ne mpena Canadian Boyfrnd arafo nyame kan sɛ ɛyɛ te saa na ɛyɛ ampade a mesɛ dampare sɛ ɔne deɛ n'adwuma deɛ yɛbɛba dampare mema wo kurusɛ tukyɛba wo sɛ w'adwuma ho te sɔre waka na mohwɛ Diamond yi apia Diamond Safina yi mohwɛ no na mohwehwɛ sɛ baabi asɔfo no hyɛ bia yɛnsa bɛka no because alleged ni kyerɛ sɛ sɔfo yi ɛne high down kurama Safina Diamond yi Diamond ne to baako Bugatti ne to one side so masalachi nufunu so deɛ ɔba na sabi aburu egyina hɔ ɛno so ne friend sɛ Chicago Other attention TV there. I love to bring you the details upon details and you grow well. Continue sharing attention TV video and like the page. Onyesu amba na me kasa fa wa board de ne wo japade fa bo hiafo ne wo munipi. Ye nua ba ma twu. Eye Saturday ne yedi na wotwe. Orofo Ghana adia to ani. Na me sese yedi 1 week no. National anthem. Yaba Bama Cratch because call the name of Ghana. A woman says can be good to Ghana, but or call the name of Ghana. A tsunami who say, oh, play via or yato ye, ebi ye, but what Yamana a Pia contain, not go to preaching gospel. And therefore, Unyamotre, no Unyami, NBC. Say, when you would say Ashadia, my obinsan video, not liking a shape it. Unyami shop. No yo kese frɛ Queen Basti na enye kese na Queen na dwuma no emuntre orofo makraw bye bye.